Education Service mpanimfoɔ de kɔɔsen mu ɔden ma school mpanimfoɔ ahodoɔ sɛ wɔn de prospectus bi a enimu ma schoolfoɔ kɔtotɔ ho nneɛma no wɔn hwɛ nyai wɔn anya ne nteyɛ sɛ yɛtɔn nneɛma no bi nso wɔ school no mu hɔ ne nyinaa wɔn nyai maame nkɔ ahoma so kwadwomensa abrampa wɔn na di education akyi ɛwɔ Adom Kasee mu nti no wadu hɔ dada kwadwo teme nka yɛ mo ha na Ghana Education Service wɔn ate bibia na report bi akɔ sɛ school wura no mu bi tonton eniema prospectus no so ebro so ana de nti no mo de warning wey etudwa efia sɛ ehwa omanfo wonya placement no na ode wo school ahuru no mu na okokɔgye one prospectus na woto ansana wa hye school ase na zo wo mu inde hye prospectus no nzama efiafo na awofo wɔroto a obibese osewenyiwa ansa wakache obi roto a wato akahye nyina watro wo watro A4 sheet na wo one prospectus nimu watro achichireti a oyen tama wato ntoma wato ni na watro bi wo prospectus minimum a wazama awofo nimu na za onam doma Ghana Education Service what da me nka teba abontina acting director general deputy acting director general ne sasa and there say esha what's that na wo gbogbo school no woni heads ni na call ishemu we na wajitum asa all day first year another obi a over form 1 bia no amfambra nti wo wa bibi wo fa no harmonize prospectus ono no say emfande KMA secondary school wareja eko efiamankwa secondary school so a the man na wareje wo ho na wowie da meeting wie afizi za warete na za woru hu inda akachefo binum head of school binum eze nzama bia on kanza wajitum no na wazini na wazema awofo da wankwakwatombra na binus ebisufo ka ho a da na aba na afa ho ka wa da ozema esiafo no wasi school bi wo ha nto woroto ndamenza no wazama awofo na esiafo ono na onam do ma wazi kokobọ kase rema chachefo a wo second cycle institution ni na de wonti won fi da ma asam no ho na anya da na ochache yi panyin bia a won sabo so numu bia no bibia mbra ne da no obama mbra no oyinezi papa na za oya won won poyin ne azibu wo ho a te ofo no nankasa ton mpu a school binum what's there to school mu ho nti se anto school mu awansa eton da ma azibu mpu a eziba mpu a onya za wobaje ono na onam do ma GES nibufu a ode da menka ta aba abontina orobo atachirafo metre heads of school kokode da orokodo no wate na hwehwemu so enche obesase nti se hwehwemu ni sase na teacher nyi bi another head of school bia ogbogun de za wokan no nyono na ozirizi juma no waba mambra no onyinezi pepepe kwadeni wada mo yemfa unsi hanti wa pro no bia ko schools no mu ana wo mo ba nti tise bia se na Monday bebre na school ahoro no wareba na za Friday yake no school mu ebiri wo ye online admission ti obi wo horeba health insurance or compulsory eduru na wo hwenzama na wo da ezeba na za abape na waje na ma order ekono na akọ nti schools ne ze aprabo ya abo kakra chede omanfo ba na wareba wo hwe yimi de tapen ba kwewiezi na wo saka ohona order won saka na orientation ba sha wa shase na 27 as a threat na the senior order wa shase no so wetum ashase kwadwomensa abrampa yamane boni na yete ne nka na nwumre de yebeka kire bia no ode beba me